se kane pa no ekon ba na nanam nkoko a kwa ne ka che na mfa ma nkoko na ma wo twaka wo kon ni mu pa wo akono no ye wo emma na omu ehwe se mema no benya nsuo eni nuane adie e wo akono enti no na ye pema kokodrufo edi mema no achi enti oti Asante kosa no mu di nkunu wo kon bi mu a emma edi akotene wo sanem na omu mbeka fi nso no ye no ye ne na ohema na sɛdeɛ sɛ ebere bia ɔman be sɔe kon a ɔman foforo so no oye bibi ɛfrɛ abosomniasa ehumni aham ɔfrɛ asase ya mpanyinamoa na ɔfrɛ tumi a ɛwɔ ɔman no mu nyinaa bosom de tumi nyinaa ɔne frɛ wɔn o invoke the wrath of the deities against the enemy ti ɔne frɛ wɔn na saa tumi nyinaa aba bɛka akofoɔ no ho na ka Asante ekọ kon di nkunim buro ni twi to si Asante so wantimi anyi skadwa kofie no na ya ni zo keke na ahohom ka ho na abosom ka ho sade Israel fo kokko a onyankopon ka kire se medi machi Joshua man saso mo wie gina ya omudi nkunim no Asante se kokko a na ahohom ka ho na kwan ba kwa na odi eyi etwe ahohom ne banie na ohema eye bi efre ne momume yesi ye etwe momume enne no mabu ni ntia ase nti obi gyan bi bibia ozo bi kono mo twi momume momume no ohema omuye na wia ani anadwo ewia no de omuye no se omo to enwom a efre honhom enwom a ekenya honhom edru anwumra de omo de ka ho ne se enwom na ekenya honhom no emma no nyina ebokwatre kwa anadwo no de so mu no ene bi bebi na am se mo na anadwo na nye bibia ya na mo nti ase na ene ma focus won na na ma betwi mo ba ase mo munyae ohema ne die ni mu ohema no emu naked ne bi eye ma no di n'echi no no mo to akonfonwom afe enwom a etimtwetwe abosom emo mo bafie wonim se omo bi kro ho muso a etimtwe ho ho bafie die ne yesi breko nso no die yesi kusi empie wia saa enyema ni nyina no gidie busua hunu se yesi brekio obon anadwo ede yechi brekio die eye wia nkoa na brekio bon ubeti se breko ebo anadwo a na hohom bi twa mmeri bie so enti onyema bi wo hon ma na nananum nima omoya na edi ahonhom ba fie de omutumi ba fie be ya de ya na beka cho sori ano wo ka se di ntina omo sori ano pa na obi e pra de fie omo ogidie se anopa bia bodie mu no hohom bi ba fie a odi nipa bere nipa dan mu no nyankopon na esiesie ne saa se obi bi wo mu a edam no obi bi wo mu a hohom bi ba fie di abrew ukodi dwane e betokra no a hohom ne badi ka be ho dwuma ofie ansa na obi pia wa pie obetena abeka se ebeko ya na mo gidie se hohom be fie enti anopa nso oba na efin e wo fie nanim a hohom no mpe fin no ma ti dam no ne wasa won saka no won sanka ti ado papa no ma sorry no obia prapra ni fia prapra ni fichire nyina sade ebe ya se hohom bi ba no de ni pa bia ba obewura ho a efin no ensi ne kwan enti niema hodo bi a na bi se kuru aba ane saa niema no no mo damoto bi a ewo efie no achi no mo di sisim ana mo di kosi ho no mo o mo di si ho no mo a no mo kuru su nyina osori ana pan kokobu ofie ho no mo a ode nson eguso nse nson so ho mo ewo ne eka honam femu no scientifically no enson edwo kankan ya no enson scientifically honam femu no edwo kankan ya no saa sa honhom femu no etimi si honhom bone kwan enson chese wonim empo bidie eti no yesa nyema we nyina enam nimdia owo nyankopon nti obi kase sa Asantefo no mu nyankopon na mo ya na mo ya mesere se na Asantefo na no medika ba nim nyankopon no mu nyankopon pa eti na emma no yesa nyema no invoke the wrath of abosom no na emudi akon etia atamfo no eti bra mema no gina akono no na emma no so gina fie akwara senkenei ukunu tu kwan na otifie bom pae ma no ana ukunu koye bibi na otifie bom pae ma no saa pepepe eyo hema
na odi animu no no ayɛ saa deɛ no ma twe mu no ɔmbɛyɛ saa sɛ mɛma no bɛwɔ akono enne du abosome baako